Oh, praise the Lord. Ɔdɔfoɔ Onyankopɔn nhyira bebree. Ɛnɛ nso Nyame adom yɛn. Wama ade pa akye yɛn. Na biribi edi adanseɛ sɛ ɛnyɛ yɛn ahoɔden a ɛna ɛnyɛ yɛn nimdeɛ anaa yɛn nyansa. Ɛyɛ ɔno a ɛnyɛ alarm bi a wosɛte yɛ obi betumi asɛte alarm nanso alarm no bɛbɔ no na ne nkwa ɛnkita no. Ɛno nti yɛka sɛ yɛn Nyankopɔn yɛda wo ase. Ɛnɛ nso de akyɛ yɛn wɔ bosome foforɔ yi mu wode da ɛtɔ so mmienu ama yɛn yɛse yɛda wo ase. Ɛnɛ nso yɛbɔ mpaeɛ sɛ Nyame nkronkron bɛkyerɛkyerɛ yɛn na wama yɛhu kɛseyɛ wɔ da yi nso mu. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ mema wakɔ abade ba wote aseɛ sɛ dwumadie yi so. Onyankopɔn aba a wɔsɛ mpɛkɛni Jacqueline ɛni na Nyame na me so de ne nsɛm bere yɛn nyinaa yi. Yɛbɛfi akenka nsɛm no ɛfi ɛnwom 118 ɛbɛyɛ anka yɛbɛfɛ mu na wɔtwe nyinaa na ɛnɛ deɛ yɛbɛkan baako kɔsi nson no. Adɔfo mɛntie Awurade asɛm. Ɔse momma yɛnda Awurade ase no ɔyɛ na n'adɔyɛ ɛwɔ hɔ daa. Yɛn a yɛyɛ Nyankopɔn nkurɔfoɔ ɔse yɛnsan ɛnka biom. Ɔyɛ na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Megye di sɛ Nyame yɛ ma wɔ ampa nso. Na yɛm yie ɛna akata yɛ bɔne so na yɛm yie na ama yɛn nhyira na yɛm yie na ɛde yɛbɛdu mpɛmpɛn so ɛte sɛ yɛdu ne ɛtɔ so mmiɛnsa no sɛ ma Aaron asefoɔ nyinaa asɔfoku nyinaa ɛmpɛ mu ka sɛ ɔyɛ na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Mene wɔn nso yɛgye to mu sɛ yɛyɛ asɔfoɔ adehyia ma Awurade. Onyankopɔn ayɛ yɛn ɔman ne asɔfoɔ. Ɛno nti yɛn nyinaa bɛbom ne aka sɛ Onyame wuyo na wadɔyɛ nso ɛwɔ hɔ daa. Afei ne ɛtɔ so nan ɔse ma obi biara osuro Awurade ɛnka sɛ ɔyɛ na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. Nti wosuro Awurade. Wosuro Awurade deɛ a wo ne me ɛmbɔ mu nka sɛ Awurade wuyo na wadɔyɛ ɛwɔ hɔ daa. Ɔse ma ho hiahia mu no mebɔ mpaeɛ kyerɛ Awurade. Mebɔ mpaeɛ so frɛ no na Awurade agye me so na wama manya me fa ahodie. Sɛ yɛ nokorɛ wɔ wo nso abrabɔ mu sɛ nea wode to Awurade anim no Awurade atie ama wo fa ahodie a wo ne me nyinaa ɛmbɔ mu nka sɛ Awurade wuyo na wadɔyɛ ɛwɔ hɔ daa. Hallelujah. Na Onyankopɔn ɛyɛ me dea. Awurade yɛ me dea. Enti mensuro hwee. Wo nso so wo haw ne sɛn anaa wo suro ne sɛn. Wo wɔ Awurade a nipa ntimi nya wo hwee. Enti ensuro nipa. Ensuro akabrɛkyire. Ensuro ahom biara mbɛsɔre. Na mmom suro Awurade. Na yɛn nyinaa yɛmbɔ mu nka sɛ Awurade woyɛ na wadɔyɛ wɔ hɔ daa. Ɛdeɛ na nipa ebetimi ayɛ me. Nipa entimi nyɛ me hwee. Yɛkɔ nson no se an Awurade yɛ me dea. Ɔbɛboa me na ɔbɛma madi nkonim ɛwɔ m'atamfo anim. Ɔdɔfo w'ani asɛm a ɛnɛ yɛpɛ sɛ yɛpɛ mu ɛka sɛ an Awurade yɛ me dea. Ɔbɛboa me na mɛhwɛ nkonimdie mu. Mɛgyina nkonimdie mu edi m'atamfo so nkonim. Ɔdɔfo ɛdeɛ na esi w'ani so da yɛbɛn ɛna waso. Nkuku asɛm bɛn na obi ka fa wo ho a wagye atom. Po ne nyinara. Po ne nyinara. Da yɛ bia waso a ɛyɛ negative ɛntwa yie. Gyina de hyɛ mogya mu na twitwa mu. Twitwa mu fi sɛ bosom a yɛwura mu yi yɛmfa negativity biara. Yɛmfa nneɛma a ɛbɛtwe yɛkyerɛ biara ɛnnante ɛwɔ bosom yi mu. Yɛtwa sɛ fa gyina tuo bi yɛ mu. Na yɛka sɛ yɛbɛgyina nkonimdie mu na yɛbɛka Onyankopɔn ma ne yɛ akyerɛ amansa nyinara. Nti ka me ho ne yɛnka sɛ an Awurade yɛ me dea. Ɔno ɛne me boafoɔ ne sɛnti mɛhwɛ nkonimdie mu na mɛgyina nkonimdie mu ama Nyame ɛbɛto me pono ɛwɔ m'atamfo anim. Ɔdɔfoɔ sɛ wogye to mu aka sɛ amen. Me nso megye to mu nti mɛsɛ amen. Onyankopɔn ɔbɛpagya yɛn nkonimdie mu na wato yɛn pono ɛwɔ yɛn atamfo anim. Ɔdɔfoɔ asɛm yɛ dɛ dodo. Ɛno nti wo ne obi nso nkyɛ na mma yɛ kokromoti gyina hɔ akyɛ sɛ wopɛ sɛ yɛto adwumadie ne so. Ɔdɔfoɔ yɛ asɛmpakani ma afoforɔ nso
na foforɔ no ɔmo anidasoɔ asa no ɔmo nso nyɛ anidasoɔ ɛwɔ Kristo mu ɛsɛ Onyankopɔn yɛ na n'adɔyɛ ɛwɔ hɔ daa. Nipa ne hwan nipa ntumi ɛnyɛ yɛn hwee wɔ berɛ a Onyankopɔn ɛyɛ yɛ bibia. Onyame nhyira bebree na sɛ Yesu ama yɛn na yɛbɛhyia ɔkyena ɛwɔ yɛ line yi so. Sɛ Yesu ba nso a ne yie mu a na mmom bisa sɛ wayɛ krado ɛwɔ Yesu ma yɛ no ho. Wayɛ krado. Sɛ wonyɛ krado deɛ a siesie ho ma Awurade ɛfiri sɛ ɛnkyɛ biribi adi adanseɛ saa sɛ wieyɛ berɛ no mu ɛne yɛwɔ. Nti gya wo ho mma no na ɔbɛgye wo na wasiesie wo na wayɛ foforɔ na wo nso atumi de ɔno ayɛ wo Awurade Onyankopɔn ɛne wadeɛ nyinaa. Onyame nhyira wo paa ɛneɛ bye bye.